don't fight me. Antoa, yes, you are, and say, Antoahemaa, what can I say? What can I write, Sir, one turn I couldn't eat. Ope nipa edena bre era. Eno na otena sie no eye enandan afrifa. Akosre tunfo ntam eka se ebra otena sie yi nipa no wampe abusua no mu benifo wo mu titulu man benifo. Enunti eba edi assembly to adontinfo ani. Na bra ye frɛ no se omra mekire nintam no mu mayitie obeduru hɔ no ma na ɔsan srɛ utumfo ntam pɛsie se Antoahemaa nka wonye moja enunti ye ma odi kan ye ntam a odi kan ye se wampa abusua se bisane se abusua panyi wɔ hɔ ɔse ana abusua panyi wɔ hɔ na ɔhwehwɛ no bisane se Antoahemaa ko bisa adwuma no ɔbɔ na manye wɔse ɛne de wɔhwehwɛ abusua panyi ɛna man panyimfo so wɔhwehwɛ obia ɔdaroma hɔ de ka se ontini free abusua panyi ne man panyimfo n'ani ɛkɔ ka sa ntam no ɛnunti ɛne de ntam ho yɛtɔ so mienu ɛyɛ sɛ ɔsrɛ ntam aka sɛ Antoahemaa ɔnyɛ boja daroma ano yɛ frɛ Antoahemaa ɛde to n'anim sɛ sei na ɔbɛyi ka ɔno so sɛ nya deɛ ɔde bɛbɔ so ti yɛmfa no mmra daroma ɛma brante na yi mu adeɛ ɛno na yɛde ba daroma sanity Brante daroma but we say very good daroma ɛno so yɛ pɛbusua pani yɛ bisane sɛ ntam na ɔka no ɔsrɛ ɔbɔ abusua pani amaneɛ ɔse wɔ ama abusua pani amaneɛ ɛna ɔno de ne pɛ ɛkɔka ntam no ti ɔdaroma bisane Antoahemaa ɔso sɛ ɔmfa mo so but the people that we should know those that say that small can I'm not sure what they are. no man no we say what say no no ɔdaroma ɔso de I don't say the money of city. So many ones you can't tell them to say you reckon. Oh no. So system was no so they are. Most what you do difference, but that's not work. Huh? Naima. ɔdaroma ibisano Save money. I wouldn't know no. No walk away. I thought they bet me at Tiano, no near him, the walk out. Tonight, I was saying, I wouldn't know. Oh, no. Since I can't say that you did room. What did you do? So say, I was a walk of India. Nana, that's a man, that's not quite it. You got a son. Yeah, you got that. Put me in so much, Nana, also money. And Nana, I said, if you look at that, with the original, you can't accept the same. I always said, you said it's false. And I didn't tell about the person. So what's your mind? And the Boyada, and what's he saying? And I'll play over can't tell the one I can't tell you what Yo, madam. Yo, madam. Yes, and yes, I branch agree as I one up at your group. Yo. But the group would jump at come on, who hear him as well. Now, as I'm better, who knows how many who's out for that one as a pro. I was so do it. Apart, it was so small. Smile because one pet, Sabi, and pay for few days. And I'm also apart. Look, and tell who I'm not so with more money. After they toss with the hood. So one yard, yes. The one yard, yes, that's what kind of say, yeah.
na the people go to say where they share no no dey move them and also one can want somebody there and that's the say na say the Jamaica say on ka say dia ko you ha so wo bibia ko fie ko dwon ho na say be mo ko ni mo so mo so do boso a da boso na be no dey ni ha so mo so so apabra na mo ko ni yo so bro if you don't know na do ka tana so mo hu na se se wo de wan pa bia bro e ba ko na bia me nwa so si se na pa no wo le yi na ba ko ni na so si da wo tumi ko mo so dia na se be just the control is o kan ne ne be tun atia ko na o kan ya de ne yesim so se be o ka na se be shall be much at sa ko na se o ndan sa so wo dia no na wa ka dia se be be na ne ko mo se eti jama para le kan ni na yo no fia se mo kan ko fi yo that you see ne ho ye be ko yo ko tie mu ye bi o mu so na mu ni se o ni na minimum mo bra ma o fa ko mo nye wasam Antoahemaa nye kwa mo enye wasam